aha NYANSAPO kasa mfonyini eso na wani eguso a wo hwe no aso guso a wuti yi omo ye de hye ye mamu nyina mo ene hwe ne mo akwa aba e de mo ba kasa mfonyini so YouTube ne edi adwumadie wokwa no obomode no subscribe no share no like na wo de amaye se ne be ya ye nyina ne ma be ko nkan amaye ye ni ho a muni ho na mo mutetiru muni ho a ene ye de ne yesa camera si ye kwa akotena chiri ne ye twa bibi e de abetu YouTube enti madaroma ene yeti baabi ti ya no abomoden na watretrem e ba mamre adesua se ya se de be wonua no ma wo munya hwini e koso na won ma sante sem wo mo Ghana sem e ya tia kam sante nka mu no won be hu ne e koso e wo fie na won nso asua bi enti bomoden na subscribe se de medical kan no na ene ye ba ne aba beto aso ya desua ye guso a ya sha ase a bobusu mu ye sha ase ne yesua ye de be ye yi no Fekuo ahodo a e wa Asante mantem Kumasi menhie titiri wuo no eno wade e na yesua ne ehu sese ye hu Fekuo ni nyina dodo mo a mo sha ase de mo ni di achie no mo a mo nya hunya nso mo sha ase na mo ntum so be hu pato ande ba e se ofe to sonson e ne ye ba be koyi ehu se Fekuo ne ka bom edu baako esua koduru de to so enson na de ahene nene ye besua ho ade ye nkwai okoto rija ye ne sha ase yiye wono a ene esa ne beko akwa wi ti yankwa na ne yi ofa to sonson ni ya ne nkonko wie ne yam misa no na pom se ne esitie ye me na kwa aba ye wi ayam mahu Fekuo a ene yi ye besua ho ade okoto rija papa ye mo akwa aba ebiem edo be NYANSAPO kasa mfoni so messenge o se ye aku na umpom te sei oba de esa de na ache ye do trade ampas ena wadaroma ahwefo ye ba ya de ye ba besua ho ade Kyidom Fekuo eno ho adesua ena ye ba ne abesua ti ye beko ananse owododo no te soro adaroma wa hayi kotorija kwa me no ne akone akobisa no na ya sha adesua na se opanyini wadaroma Kyidom eye edi ade Fekuo be no se de na ubibeka se previous episodes no we di kan chire mo no se Asante tenase anema ene boni Kyidom woti hoi ubetima kofo hoho so mbo Kyidom o de se kan sepo ebi hye wachi a obaye ne den kuntimi ubetimi akofa sebieku sebieson abontin su ni Asante hye ni na wase senti na ebi hwe ukọ mampanyini ne honoma flash staff house de oboni Kyidom kesepa chief of staff obi a wagini di no de man no sanete na we de ne mba Asante henema ne oso Kyidom ena enye se ne man koten ne mom ne man na ye mpanimfo ne ma wom ena wo mo agi wo mo di asu wom na ne ba panyini ewo ho ohene ba champem di ntini e frena champem e cham apem on hwesoma ne papa ediri hi otimi dia e fa cham apem no e de boni ne papa ho ban so ati ase ti edi a champem hene no eno no e cham apem ene pempi nkrofo obo na ma ba champem o wa e cham o wa cham mo ebi mo se Asante sab infuni bi se Asante sab me kwa hwe akwa mintimi mo a champem o so de ya ma ba champem Kyidom de obeti ma bo na champem de okofa na he okofa champem we ti o de ma a champem ne ba panyini wagini die ona efekutire we Kyidom e de hre ona ebo agya ho ban yo minim se emprempren wo hene ba adisipoko na sam ne ye kan ya champem hene yo
woni ye Fekutire ewo Kyidom ho no sa ne ba sa ye wo hia hene wo ho ohene ba hia hene ba fo dom na se hene so wo ho Kumasi nkwantie he ya asem wo ho Kumasi hwena no ya saben akurofuom saben kurofoforo ene na saben akrofum sabin krofoforo okay ye wo no beko menje se akuro omwo ayi bi se ehwo ewo sum ayi bi makotoko hene kro ba yi fi ahoma ampa sati kotoko no tisike piaso se duru fofie som kese ne ye sum menhia opa ba che kotoko hene ba yire se den wo ba yire ne nyane ne da sika piaso menje ono nkwa ba yire ne de tu sika piaso awase ewo di ntia ye de to so subompan tepa kwan yi so tepa subompan akumati nso yekuro enye kuro ene edibra obi kura akuropon enso ewo ho kuropon heya wo setu senior high school boys school yi papa no wono okay pramso nana piao ono nso odwumadie soronko bi pa di masikadwa me ofa no ofa de ndi dwumadie be no di masikadwa de menim ne se na yesum sikadwa enwo no se bakasa me yede hye me yo hene menim mabakwasem enti me kan se nka na nya no anka medi me kra ho yaw pa yesum sikadwa ngo ye no tete no enwo pa yenim ye pa ti ye beso ye saatem no asem no ye nana asem hene saatem de ye ko efie ko kire menhia no ena won bisa ye ena ye se ye de enwo no se ena obesom sikadwa ngo enti ho ne ye hya ase na pramso ne de ekowie ye ne se na opemso ne wofa ani kokofu enti se okosra no a na eho no kwa no nwura no ni ade no se ena ye nkotwa baabi no mo nkotena ho na ye omode aye ngo na ba anya hwe no opemso ko obenya baabi aso agena ho me kakra ena ye ko ne se ne mo no ha no na mo mpra so na mo ntena so ena ye konya pramso no we dey say amama dani host na interviewer enti me ofa onana ene me prekope wo fa ase asebei ene me prekope ye nhye da enhyi asa na nso me gidi se ebrepem no onana wo suadumi ye beba ne ya baba bisi de ye wota hye ehene wo ho ye wo sawia okay eho na bosom kase sawia dwomo ye wo topre hene banko ehene so wo ho banko afijase banko ohene se abrankese nyame ani abrankese kuro ba ko nyame ani so ye kuro ba ko tu ka bu abrankese nyame ani wo pram so mo kwan no so a ai minim pa ene ye wo amoaman so nim PBC you say purchasing the Cocoa Company Limited. Amoama hene wo mo na si sa Golden Bean Hotel amoama hene ene wo mo panyini pa wo ho na mekai se bra na mani fie di na amoama hene di ne se ni fie numa se ni fie ba ko okotena fidie bi so zudia na odo se wa na ho na wo kira amoama mu ho na mu hu se amoama nso wa ye bia ma Asante amoama ya doma ye de bo sikadwa ho no mko tena amoa eman amoa ne man ne amoa man ye wo besiase ehene wo ho hia wo besiase ahene na ahene so wo ho na mensa bonsu nana sa Fekuo nzi ahene ma wum na ahene na so abepiem kwaku yoma hene kwaku yoma
Kwaku Yoma. Ai. Na no me ho abusa na ya bechirim. Wo de ye nkọ meba bebusa na me misa kra. Adwomfo hene so wo ho. Adwomfo. Hene wo ho. Ampa ba me number 1 eye yi mufro kuro sai. Sokoban ampa ba me. Ampa yu no ka ho ana. Da bi ampa ba me number 1. Okay. Ya wo dote Kumasi dote. Dote hene wo ho. Krapa no ya wo number 1 ya number 2. Number 1 no oja ase. Eye na James Owusu a owu ya na ano. Okọ ne krechi ya na ano. Ene wo krapa number 2. Number 2 no so ka ho. Ono ne wo Kyidom. Okay. Ya wo poma kurom. Poma kurom hene. Ya wo hwidiem hene Asante achem. Hwidiem Asante achem. Na kuro be na intim jakadi so na man ko boss no. Feyiase nso wo sa Fekuo mu. Ye na de sen ka ma mo me ho anka begum anim ase. Ya no atokwasie bi ama ne me. Ya na agi host adwuma ya ye. Se bede nkwa ahimfi a na enyu ka bede. No free kuro be so. Bede Nkwa ahimfi a na enyu ka bede. Eya adumasa asem na me kan. Edumasa. Edumasa yi oboasi urodi. Ansa no adu anwa kwantai. Na onua kona. Ai. Amachi dede nyum no ba se kona ne agona. Ba twam jama se kona hene. Mehame ehene. Ai, mehame ehene. Esie nchemu hene so wo ho. Okay. Adunku hene so wo ho. Adunku hene. Adense. Adense. Mankranso ehene. Na masa hene enso wo ho. Na masa. Ehene. Ene wo nketia hene nso ewo ho. Ti Kyidom no. Kyidom no nso na wabobo no ma mensa ensi so sede na na tintin sede we ye be kon kakra we tato Kyidom no wa ma ye hunu se ohene ba adisipeku achempem hene wona ye wo Fekuo hene ye ko hia hene ka ho ba for dominance asem no enye oboasi uru dominance sa wachim asem Kumasi sabe akurofrom afei no be ko menje subom pan akumati akuropon pramso mikrom sewua topre taase me pacho nyabotema me na taase na sa ma antro taase topre banko abrenkesi nyame ani amoaman besiase na ahene na hene kwaku yoma meba bebisa ho asempa afeye adwumfu ha ene wa ampa ba me number 1 dote krapa number 1 krapa number 2 krapa number 2 ha ma me nye ni krapa number 2 ye wo poma krum ya hwidiem feya Asante achim hwidiem ye wo feyi ase ena ye wo adumasa kona mehame esienchem adunku adense mankranso na masa nketia wenum ena wo mka Kyidom Fekuo no ho eti Kyidom no wa me yehu se wo mbota etitiw ne se wo hene trase a wo mbɔ ne ho ban ye na ke mo eja ho ban na wa woni enkobo no ho ban enti na ono ane ba ewo mu no sa no no na sa aye achempem ehene a wa kira achempem hene no ase nana eja yeda ase endase Kyidom no so ato asomu pa a wa me yehu emu nso yie pa nti se de na me kan e kwa ka achempem enye ohene bia na egba achempem uti oni echem apem obi e ka se fa ba akokora abra oni odi beba na anim kwankora e fa so ye echem ana nanum bebre ye sole ani akobo achempem echem no any shield brofo kasem no kro bia Asante ko he no na de echem ne afana kokko echem ne bone na se kan girem wo de je na echem kwankora e fa so ye no kra e fekeke abin se krodom abin se obi bansere abin se obi bosom nana yada ase biem
abusua cham no mo amore fie na amokọ Sunday school kakrande David ni Goliath kokko no mo be kai a eniema akode ye de hye David na ye ma ne bi di kura ye na enu osom se ya obi tu agyan a wode eko anase wode age a wantimi yesan se na ne mu ha wa se hu ha na enu nti owurogu ho no ene ye kan se chem English boni kan se shield a ebo no ho ban akochem eno ho asem ene ye kan ya ye wo mu achempem hene echem nko apem asante mantema menhia wo hene efie no yadamase yamamu nyina mo ene hwa woje yen ahene wa ofa etoso enso no ye twade agu ti ye be ne kajabi eda ebrebe mu no ye tenase a ofa etoso nwotwe no so ye de bebra mu ye hu Fekuo no de akanze sei aka be se enan na yetimi awie ni nyina ade ama midi ene abusua pani ohusu aduome yamamu nyina mo ene hwa woje ahene wa Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada uro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya